man. I would do a ransom and a penny. Chame Adaroma Obetie Ama Mirate Awiei Kambekanopa Awiei Yedi Aseda Ema Utwedi Ampon Sawaye Adom na wakan ye ho na ene dwumadi a etiseye ekoso no de no bosuo egu so de mayen Me wurati adwamu ni gina mpanyimfo Kwabenaso man unit committee assemblyman any committee chairman eda wase sa odu animonyam aba beta adwumadi a etisei akire yekoso ema wakwaba ene mo ene yo ewura awiabre abosio egu yeso ekire enhira nyame odi ehira yen ewo yedwumadi a yedie emu enunti me ma no mpanyimfo nyina akwa babiem ne yedamase ewo animonyam a mode aba be hye yen sa na meda eye district education director ono mpanyimfo a mobaye Manso Yabedamase ne amama kwaba ewo ene awiabre dwumadi a etiseye ase Kwabenaso man obi bia wo ha ufiri akirichiri ne bencheye moduru ha yemamu nyina akwaba damase ewo de maba beye ene moa mode boa ama ene dai yedwumadi ye teachers quarters a o man no titini mo remu na yesie na yebe pa ho ntoma e de ahye akyerɛkyerɛfo no nso nsa yebeda eye committee assemblyman asi papa ewo enkodene ani dwumadi a wo modie ewom se ne man kitinkiti bi wo hɔ a yebeto akoso aye na mpo de wo ma ya ba beduro no e ya ade a ehye animonyam ne hye nkura ne ti yedamase emammo ene adwuma emammo ene yo asam kitwa bi ena mesra yewura na yade ato eye district director and the wabai anymore
said the committee chairman kan no director achechirefo de ho odin ewe hapa keji ekurankura ko be 150 teacher ni baako na o ha ohwe nkwada no nipa baako a oka no ho eye committee chairman assemblyman ene ne committee na afa no o mu ho ka busumi bia o mu tua ne ka enti yesre se momoa yen na keji no ho de o ma ye teacher ni baako emeboa na enkura no enwumasua entumi mpagya isan se eho ene ahyase se ho na ntumi ankona nimu a dwumadie bia ye di okopi waya afa no obesua abc dia na asa abede tworo emoa yen to adaro maburu eye ma district de kese a mede tu animu se ye teacher fo no de ye keji no hia me papa ti boa yen na yenya akyerɛkyerɛfo no bi enka ho se de be ya enkura no mesua so betimi atumpon mi wura oti adwamu wadaro maburu ade baako na me san srɛ Kwabenaso man a ye wo ha me mama sɛ mo wakora esa mmerɛ ani wiemu sabi obi ya ade empo na sɛ wontimi nyɛ ana sɛ uni ahoɔden abɛyɛ bi uni sika wodi bɛya ana sɛ wodi bɛboa mesrɛ mo moma ye kasa ye kasa fa ho nyina enye nkuranhye moma ye dwumadie bi a ye di no ana sɛ asɛm bi a ye ka bi enye de ehye nipa na ɔyɛ ade no nkuran na duru ba bi a na ye ma ye kasa no aye de ebu abamubuo na ma ye kasa no ɛyɛ ade a ya nhwɛ ya na ɛde nome ɛsan breye etimi srɛ ɔman ma mposa wuni sika wuni ahoɔden ade bɛboa ya moma ye kasa no enye kasa animonyam ɛwɔ mu abrantie bi kan asɛm bi kyerɛ me na nsɛ man srɛ nyame a wanhwɛ a memfa nipa korɔ bɔ ne nso nkyɛ no sanse ekoye sa na me di fo ewo nyame anim ebra asankofo sukui omu bebie ma yen na ye opebre ana me ye sada bi master penua bra ye ne emfa nua school compound no so ene ye sha ase se ye dua na ye be October November mu mia na ye tutu amna ye ne abrante ba ko sa bi nyame aton sa friend Patrick me makia no mu tu amna abrante bi twam na de adwumahunu bia no ama yeye sese obi ba school mu ha enua na ho no na wo ka se enua ma school mu ha ye fe endi se nipa no na enhame o ka sa asem anhame na so di be bosome ekọ no na asem na ba be simitrim na asese nipa no menome no asa men ka asem a sabi edu ha obebre no mani brisem ye kasa no ye makasa animonyam wo mu kasa ehye nipa nkran empose wontimi nya ye de ebeboa nipa na oye no ye tinsem bebre emwayan ema oman no nkyekireye enkonanim sabi nyame adom yesi jese se de be ya afeda nkora no nko nyame adom anope ya nchanse a yedi beguda no si nyina aba enchanse ane boa som 107,000 ni nyina aba echina nyame ya adom a ombe hyase ade agusuo sanse ye pese by September mu enkora no yedai wo mu a ye koya nim no o mu nko hobiem empo wo mu a ye ho nkora ya san akofo maba obi ahye ye boss wi a obre cement na ye dia plaster da ni nyina etimi sremo moma ye kasa enye de be hye nipa nkura amo ato akoso le se bibi no okosre bibi na committee fo ya o ma ye den o matimi anya ahoden akọ ye bo ma adwuma da wura obi ma bibi ne ye koya wa ankofo anfa sika anhyemu a obi anye na ye hu sa se ye de o ma na atim ye mfa hwe ho sabi committee fo ye sen na na me ne mpanyin fo ye sen ya hoden se ye bo nkokora emfi aduesia akwa aduoson ya hoden betuma ye enesen enti ye sremo emranti amwo krodua no mu dwumadie bia ye bepagya se ye besie anase ye ye no yenye ye nyina ye mfi ahoden moa teachers quarters no enso hwa ye guso ye ho adwena e bia de ye besie no de e be ya abrosan
enche ehu design ni nyina beba anase drawings ni beba efom enum esoro enum sabi enne yense asase sansase no ebi ni ho ni nyina ye guso aye nhihye mesram eduru ho se ye koya oman ba bi aha bi afa ho jim fa ho hyem na boa ni yentumi nyaade no sabi ye wie JSS no a ye wie enkura dɔso okwa class bi a omuburu 60 teacher ni ba ko ode adwuma gu ho a ebeye dan na watumi ama akekura wie ni atoa so mesramo momwa yen na amakuro no nanimu no atimi ada ho eti mesramo momwa na dwumadie bi a ye die bia no yemfe ho nyim na mo amakuro no enkora na miwura me da se eburu ana odi abane abodi kama pa adoa dance ye twemo fat adoa fo no omosawie ya enkra no besa adoa no wia na education director dwumadie bia say ye bepa teachers quarters teacher for dan yan nanom wo Kwabenaso asi okradua yi mu na emra teacher for mpani for bama mane say emra sa program yi na me fi say bia aban na asi da bi wa nti ye kwakopa ho adc no mo ba pa me bedru ha me hwe project ro say self help project enti me hu sa me hu dwiri me ye na ye ma hohwahoa say kroti say etimi kan omo bom na nanom kam amanfo bom mo si dance bro ni be ka say moye development minded community
moye conscientious community, progressive community. Tell the community I'm wadwen pa. I'm come who bo na mo man puntu ho hiamo. Mana, ami shamo. Ana, imam nyankwada wonne watrakonwa ne adikofo nyina. Yami shamo. Se musi dan ma teacherfo a eboama nwoma sua esipsita. A teacherfo na kirade. Teacherfo tete nkwada. Se abaye bibia, awofo ye bibia, ahefo ye bibia na teacherfo ntima kirade ya adesua entime koso. Eti se ne monya adwempa asidan ama teacherfo se teacherfo ntremo a. Yami shamo. Because adana mwasi no about what promote quality education. It will lead to proper nurturance of our children. Because that be done to papa. Na bisu se ka kuro dua. Eni fie ho ya nim no. Mo betiti atitiro. Kuro yi be ye krabehwe. Emra na odi kuro ekasa na tabi jansa. Ekasa no. Okan se edan we esiwe umububu ombeyi keji fo akọ babi foforo eya dwempa ya me na mi hamo e wa dwempa bo wo e fa gumasuya ho na me hye mu kran se mo nkoso nyesa na kure betumpon nkora be free ma ba ye atitro responsible individuals na a teacher for nso ye be gide ho akira de ma impuntu abakro yi mu project no quarter to ye be som ye be di honni na boni be say sustainable develop sustainable and maintenance culture ye man say edan na mwasi amaye no ye be twem ne ahwe hoye ama ho nso aye kama amanchiri mo so aba beto ayi zubi enti ye be promote maintenance culture ya boama program na tim dan na ye sustainable e be che e be last for many years ti ande ye ba ye ni agi nananom emi hyamo na mo koso pia mangumasua enkoso wo produe yi mu na minim se nyame be hyamo enti na ne ka sara o sa kan se teacher for masama ye den wo produe yi mu chama so ekasa okan wo si so anya hanko amansia west ni south nyina be bia be ko bia teacher for nano yene ye gwa DC ene teacher for panifo ye to anamo bia ko dun kan na ye hwe se nyame ya adoma bosome wotwe nkro na ebe wura mu no aban de teacher for be brain aso de be brain a ye ma Kwabenaso community ye njamochi da ye be boa ma keji ho no so manya teacher for no bi any primary school no na me ba ha me ho adiri me ye ma hu se mo de ji mo masua ho ti ye se be boa ama krodua yi mo masua tumpon atache e wo krodua yi mo nyina ya me hia mo nananom ye ngire fam da ye kwa na maka kire no ye de be ye adwuma ama bibia akoso ye enu hia mo ye da mase na ene eye enigisem kese emame Yera ekasa tidide no enkofo sede yera eka wo se na ye enigida kese emma no emma do meme nyina na mema mekasa enye tenten edikan meda daletase sebiebu ne nkasa yemu no seven penifo se opa asema ka kire nyame a na aka kire mframa chese nyame ne mframa ne nam ene de ya menya daleta wa haidie na minim se sebi mensem bia meka bia daleta daroma aban be ya mame edikan meka se Kwabenaso krodua yi aban bia beba bia ne ye ni ye se ya party A party B party C omuni ye ni ye efitete bepem ne sebi school dada ya odikuro kasa wose ebebu afri ho no aye Kwabenaso community no ye ni ay modern bo ne de see school no yeah aban si school wo krodua yi mu free so oduma nkoma bo ni wiase
aban school ni ha sɛ na yɛhwɛ primary school a ɛwɔ ha yi a ɛyɛ Asenko Gold Mining ɔmo benefit ya Kwabenaso community yenyaayɛ SRF sika de si school no aban sika nim ɛtɔ so biem JHS ya sɛbe ɛso nkyɛnsen wɔ hɔ a yɛbɛbɔ so yi ɛyɛ community na amadembo aban sika nim teachers quarters ya yesi a ene ye bia no yi ɛyɛ community na amadembo aban sika nim sɛbe eburu yɛhwɛ light ya yɛtwam ni kotal yɛtwam ɛno ne ade aban de abre kuri na yɛhwɛ kuri kakraka emu ni pe wom ɛnɛ sɛdeɛ enwomasua ana education etumpon wɔ yɛ man mu yi na kuro te sɛ Kwabenaso na aban school ni mu a sɛbe ɛyɛ ni wusɛm aban ɛyɛ ni wusɛm sɛbe yɛde ɛmɔfra yɛbɛ yɛhwɛ wɔ mo nipadɔm ɛwɔ kuro dua yi mu na aban kyɛ bibi na Kwabenaso deɛ wɔyi efiri mu a wɔyi ipamu a ɔmo bɛto aba deɛ ɔmo san ba ha sɛ ɔmo bɛyɛ campaign na deɛ yɛka no yɛsrɛ aban sɛ yɛdeɛ yɛhia ne moa na yɛn nso yɛnya yɛ bibi angu aban so sɛ yɛtwɛ aban sɛ aban mmra ma yɛ ma yɛ ɔbɔ okeshila ane yɛsoa wo sɛ Kwabenaso atimi start free crèche kindergarten for nkola yi abedru KG enya primary ene yene aye sense JHS na sabi aban mo aye teachers na aban zo mo aye ne a na de na aban pese wo yenye me de me ka ama aban ate bi gire simpie so aka say sabi unyuma pa wo be ye no eno ho ana ebia yenso ye behwe so aboa wo na yene a community ya atiti ye mo wrema ye school say ye be we JHS na ye teachers quarters de yes aban ni so o me ye teachers na aban so o ma ye ne a eye papa na ye kwotena fidie so a yasan ka say ene Ghana education is the king education na mo kana mo say education na ye no yeso ya hoboa sa aban mo a aban so o mo aye mesra aban sabe eburu JHS any primary school there ya de baby na school no wodada no sabe Kwabenaso every honomo September subin so be free honomo sa school mu ho beda ho kwa yesra aban say said the teachers ho akwa atwe na ebia aban kwantimi enye amanse west and south ade aban betimi ayabo ani a ye betimi akasa aban ayabi aye teacher training ade enti na ma me kasa de dia ma me kasa ne say sabi mensini ye ne aye wo teacher training ye tete ye mofra ya ya wo me ha manyini ha mi ko school na maba ana ma ye teacher ni me wa kwanya se me be kira de wo mi kurom edi say ye wo teacher training wo subin so Kwabenaso junction so won mo a ebeboa amanse west ebeboa amanse south ye yesi wo say eye aban na na school wo ho me na na omufiri wo no ma asase no me van kwa ye hwe na me sra aban se sa aban azam wa ye no de a ene ye betu ya hofo ano de ye betu ya hofo sabe eye nwomesua me ba ye nya Kwabenaso nko a me de ato mi nkro no nyina nim se de ama ye ne ye nya teachers no aye teachers accommodation aye problem kese pa a kire se ye hanamo no se wode obi ba ne ye ko rent dan de ama no a wa hwe ya ne bosumi mienu akatua ana wode beje 1 year na teacher ni de ne bosumi mienu akatua ekoda dan mu 1 year enti ni pa no nani beka ha nani nka ha eto so biem de say ye insult ma ye no politicians eno de omunhunu nka no ye beto obade ana mo ba ye ho ye to wi a mo se ye nya kwan no aburo ye so ana wunim za wonya kwan a wo ba ye campaign a emfa kwan se ma unsi school
Obey campaign and first school some ma. Name of the Oba Cano and no one ever high amount. Enti dia mesre aban ni say ono no wo so. Minim say yewra John Dramani Mahama aye biafo. O ye bi papa. Ye kan nwoma sua ho dia ene na yewra me bona baso. Nanso me bona baso a sabe omo kan no me kuro mu anu me hunu hwe. Me na Obeng Mensah Ababio mi kura nkroto aduasan nan ana hyemase mi hunu ade a aban bi aye no wo me ntamu ha edi se me metimi akasa aban bi aye bia na me de me nsa kire so se aban ade a wo be ye maye wo ha sei na me bo na baso ena me wo Kwabenaso ha yi aban kire me de me fa mo na baso bibia ne wa metimi de abo aban abaso okrodua yi mu edi esre se emre dane se kane no na na bia na bibi ntimo mu aye ne a yesu ye bo aye ho mo zuma nso ya sene bi na meba enwoma sua so a na mekọ say daleta Amansa West wo bre sabe oda Amansa West nko anu no wo hwe hokora anu a bre wom na district ya yechem abepem na daleta wa ha no wokọ na de mfom so ana de hawo ana wo ho a aban ni tibi district daleta ma Amansa South na nipa ba akofo a wo hwe mienu yi sabe ye nananom kura ye ne ye hwe kuro ba ako mienu miensa no ye bre na wo bi a wo hwe bebrebe yi sabe eba ne sa na wo tembia no ono kura no onya asumdwe because a teacher kromfo ofre no hia man kwa ofre no sa na aborefo ofre no endi eba sa yesere aban sai sabe eba ya wono so ho be hai no omoma da letter awa Amansa South na wono so be hwe no omoa said ye baya ye nwomesua ebetumpon yesre sesesi ya nkora ikotwere exam si sabe aye wo hawo kase oba mi school imu a teachers ye nso obekọ mo ho enso ebram enso ye ba keni ago abo jeje tire so de ye nka hiamankwa P1 to P6 teachers form wo ho nyina teacher ni ba ko pe P1 to P6 hiamankwa esuminya na teacher ni ho na teacher ni ba ko from KG to P3 teacher ni ba ko abo so me ko nyamba kire me ni channel 1 for your news me ko kire wo no mo ko bia ni nyina mu kire wo mo sabe ayawre hosem yenka Ghana ho ana sabe musole a musem yen pe school ana nkora ni nko school ene so aye ya adwene si e be ko na mo so mo aye nso a aban be so be bo aye fa ye nuanu mo ko twe BC mamponfo paper eno ana Kwabenaso twere sa na wo face paper sa na hia mankwafo eno ana mo twere enti obi a wo teachers abro aso na bro so ene me a me teachers no yenso no enti aban susu se me twere na me ko a me twa na me ntwa me ntwa so me ka che se yabon enya bon ne yabon teachers ne ye ni bie tekenya chechefo a ekwa mutu betimi a kire yen ama yeso ye twa mesra aban sabe oma ye ni suo enuru nanim se oba behwe de enkora yi ye twa akwan firi yenkwala brem saa subi nso Kwabenaso ane yakofri tete enu bi na me call enu bi na me wie ye twa akwan saa enka ne yenim say sabe the year 2000 kura na president Kofo ba ende abena na ngama kra ne say enwoma ye hanom ye start edi kana Kwabenaso ebete ne wanya ni school abaya timi anya bi amaye sabe eyi odi kro nana tebi jansan ono the committee ni na assembly man adwene kro yi ho ehunu say sabe aban timi nya kura no a yenso yenhwe ye mofra na mo ba no mo daachi sabe ya mo daachi anwie wo mo yi a daachi ya wo sobo kese etiao eno nti mani na ba ye no enka ya district no ho SRF no enya district de eye kura mani na ka no
Sabe mon pata sika wasi ade mamu na mo de ya ade wo mukurom Kwabenaso wo ho kwan sanke ade ye torret Kwabenaso wo ho kwan sanke ade tunsuo Kwabenaso wo ho kwan sanke ade ya ahemfie nanso Kwabenaso hunu se free so odoma kuma bo wiase no ye school ma ye kura imu da enti ye de asia ho so se ene sika ba ye ho no ye ba ye school se de ba ye ba bo ankwada no ya ye school no ama school yi sabe na fi mukura se wa bora fi ye misa se abai teacher se no de abre ye si ya de awie kura no se e be register your district ne kura asa akwaya asem sabe wuntimi nye na mimi ye bia enka be ye wie ya banje na register ye na se wu che teachers na wa ma ye bi wono an de omo ho dada mpokura nya bi ne ne aba foforo e de say the letter say madawroma sabe esimonimu yi na etwamonimu yi sabe yaboa enkura wa ha ne di ho adanse this yi kura wa sew de ye kan yaboa wa na see school down we womra out mekire me ana MP kura wa see me na me see Kwabenaso school bra na be kire me ana party kura party A party B there was one at this school aba Kwabenaso womra no mekire me obi ahwi ni ha na saban so wama amoya ni a media mesi ebetu ya hofo yankasa nko akiri eti mi sɛ da letter sɛ madawroma momo ayi na enkwada yi sɛ de be ya omo da achi ebe ye fe na ne nyamedi ama wo mo sɛ omo mra asasi su no mo maye na wo mo nya din to ho no omo mo ayi media minim sɛ emre da ye nim no ye pegana president ya ebe firi Kwabenaso ana wakogina enti mo mo nyi ayi pamu mu ejeje mu na omo ba bibia ni a sabe eburu sesei okohwe ye clinic a areho Kenya go clinic ene okoduru wono mu a akwada o panyine o ye de ntoma sefom no wada so ya short best sabe ye kwa hospital so sika ye agye de braban edi ye sra ban se omo twa ni mehwe do me man ne ya kachi enti bra menya akwanya de hia me a sabe da letter me siso oni say asase ne de eyaban dia sabia na Kwabenaso subin so emo ho adubia so ne ekọ school no se September omu free mu a yam pre bibi ne yemfanye me de se betimi aye bibi e beboa ye ne a se de aban ho beto no no o ma ye teacher training a Ebabu Manso West, Ebabu Manso South, Ebabu Ashanti region. God says, "Ye mu be free and mo call dia sekan, ebi call ebu asay akoka, eno kura so benyama kwan mu kwan ne kura so asan yasem. Ti esra ban say, sa bia ne de omo aye. Ana me na Obeng Mensah Ababio ma ye demarcation wo Kenya go. Ama yasase yantam to ho. Say from college to university the abansi wode beboa me bia no asase da ho a aban enkoto asase wo bia waze wode be school yeni aye sasa ye asase yantama to ho edi esra aban say university o teacher training o SS o anaze technical school a aban no ye na wo mo aye na ngoma sua de yakachi na Obeng Mensah Ababio de mesie no medama sebru
yɛbɛda ɔsorosoro nyame otwedi ampon ase sɛ ɛnɛ da yi na wɔ nyame hyehyɛ yam sɛ Kwabenaso teachers quarters ɛnɛ na yɛbɛbia no nyame ne wɔ hunu akyirikyirikyiri yɛde yɛdwene ne nnɛ yɛde awurade ase sɛ ɔdom yɛ ne dan a wɔde maa yɛ ɛfiri na hyase challenges bebree baadeɛ nanso ɔno nyame a osi dan na obi ntimi nsɛ no no ɔtimi abie kwan a bibia yɛbɛyɛ a yɛde nyame din ne di kan ti ɛnɛ yɛbɛbie ɛdan no ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame ho konkron ne din twa home no enti sabre ya yɛbie ɛdan ya no yɛbɛkɔ na yɛakɔhwɛ deɛ wɔ mu na obiara ehu sɛnea ɛdan ne titiɛ